Abusiafo na atwe asan akwa abeto yebio ye wadom ye nyinara eda so eti enkomu ye brara ose se wodi wafidie ede ato London Ghana memenda akwanhwefo Sabbath school ena feature semu pensem na atwe mu nyina adusia ye pese ne wo eche no atifi asem no ose oyerenom ne okununum wakabum wo asenia na se ye twen ho abasisia. Kakakabi no mo expect free emema ho enti se wokunu se wo do yira to the extent say obetime egwa manana body ono ani moja ene ne nkwa ene beto asafo no se ne yire yebema munyina akwa aba abusiafo ne adofo enom babia wo hwe ye biara ye de onyankopon enhyira ene ne nchia edema munyinara yebeda mo ase sonko kwan so se abre na bibira no so no mune yen eye sa adisia eyi na ocha sa akọ apro abeto yembio nkota mu nyinara ye ne wo hwe efisofo ngoma no ye ne wadi kan ye adisia no mako enkon sa na wotwi mu no ye pese ye di ye ne hwe adisia etoso edunumo na medikan akana ntifi asem no ose oyire no okunumu wo kambom wo asenia na se maboafo no aye krado enchebia no meyi o machram na fe ye di eti enu adisia nansa na mebo mo so no mamemfa aseda emu odin pa emfa matri ABN TV Ghana sa adwuma kro ye ankrankra adwuma ko a wafa TV adwuma ade ato mo so ne omo ya ne se ye babu mu mpensem mu a na omo so mafa na omo a distribute ama wiase afana nyinara sa adwuma kro ye yankrankra na afa ato mo so omo ye toda bia ehu sikasa no na eden kakra enti sa wo hwe na wo tie ye na sa wo mo abi episode report 3 ABN TV Ghana obehu se yemfoni na se no number eda ho fa sa number no frɛ obeje wo so na oje wo so kakra bia obetimi no fa bo 3 ABN TV Ghana na wonso won ani beso nam sa ye so ema onyankopon so ahyira wo bebre ene ye wo adom maboafo no aye krado wo hase me de musomfo Bismarck mensa ende me wo openi Samuel abebio eka me ho wo hase openi ye mo akwa yeah great me da sese ene so ye to nsafre wo no watimi aba na fe me ko manimo sister Agnes tete so ena eti emfifin this age ye mo akwa yeah ja me da se ene so wodi odo abebo odomu na fe me ko eto eno akrapo Elder Hans Asamoah Elder Hans ye mo akwa yeah yeah great me da sense and then so munyina yeton safra mo maba me ye pa se abusiafo nyina ahoye great yenhwe ye adisia no but answer no ma mema openi Samuel emompaye ema na fe yenhwe adisia no mo kamcho mo me emompaye nyankopon ni abankese o ma da wasibio dani da osi asidani ayi nti osi de mawo ebra so se ye ba bibie utresem ne Sabbath school yesro ni die mu se adusuan me hu nyansa ne hu nimdie na ba bie to musni bia no japa shedin yintimi shemuma kan ni adofo a yebetie hu nyina ni yintimi mfa wasem ne nyadwuma o wadum ti amen amen. But I think last week now it was a very wonderful lesson for last week additional na the pa yes amobekaya Paul HS ye nante ewo nyansamu watche differences ewo sabi obi o nante ewo jimimu ene obi a wonante ewo nyansamu ye ne ye bebre efeudie bebre a eji efe onyankopon nyina no Paul Eddie ni nyina digina ho ma sabi obi a o nante ewo jimimu ena se obefa onyankopon asem na obeye odo na obeye yemiye na obe nante se ne Kristo nante ye eno ne se na wo nante
ɛwɔ nyansam ya yesa adusua no last week this week no afutuo no ahwan ya aba ama afi de wɔse ɔyere ne okunu no mu wɔn nkambom wɔ yɛfrɛ ne sɛ asenua nase na sɛ wɔka wɔn ho bom ɛwɔ asenua nase yɛbɛhwɛ sɛ ne sɛ afutuo wɔ nso ɛteɛ ɛwɔ saa na ɔtwe mu maboafo no ayɛ krado nti yɛbɛkɔ tworo mu na afei ɔmaboa na afei yɛdoro so afutuo Paul ɛpɛsɛ ɔde ɛman but yɛndi kan ɛnhwɛ yɛn ka abɔsɛm no wɔ Efesofoɔ nwoma no ɛkyerɛ yɛ enum imu aduonu num ɛkɔpem aduonu ɛnson no asɛm a ɛwɔ hɔ ɔse okununum monɔ mo yerenom sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no na wɔde ne ho man no sɛ ɔde nsuo adwareɛ bɛte ne ho wɔ asɛm no mu ayɛ no kronkron 27 na ɔde asafo no asi hɔ animonyam mu a nkenkaeɛ anaa mpomponeɛ anaa yɛnum biara ani ho na mmom ayɛ kronkron a ɛdam nso ani ho amen. Wonderful. Yeah, show you better find a mark because now this year in Ephesians chapter 5 one no the in but you better find a marco I shall say a free a foot shall say from verse 21 no a day corner at ye be kind ashe a foot to a kind Ephesians chapter 5 21 to 24 yentre a foot to a decanientre infonia Paul episode utchatre ewa hase ɔse mumrebra mo ho ase ema mo ho Kristo buo mu ayirenom mumre mo ho ase ma mo ara mo kunu no sɛ mo yɛ ma Awurade ɛfiri sɛ okunu yɛ ayiriti sɛ Kristo nso yɛ asafo niti no asafo a ɛyɛ ne nipadua no agye nkwa 24 ne sɛ na sɛ de asafo ne bre ne ho ase ma Kristo no saara nso na ayirenom enyama wɔn kunu no adie nyinaa mu amen. Enti atwo afutusem no ehefo ne di kan koma na mfoni bɛn na wo twakere that's inya Bismarck any atiefo amu etie nyinaa se ehwe last week adusua no babia de besi ye no amo ema yehu ekaya free Ephesians chapter 5 verse 1 to 20 no na 20 no hono na mesa tim wase mona nyankopon ase da wo ade nyinaa ho yen awurade Yesu Kristo din mu na 21 asase mombre mo ho ase ema mo ho wo Kristo buo no mu okay entini aha no se wo hwe a o tu yire no efo na enso ansa na obetu yire no fo no 20 no oye ni general momre mo ho ase wo Kristo ebuo no mu e kire se do from 22 no ediba 24 ni nyina no o to aso abeka se ma no emre mo ho ase ma okunu no se de odi tutu Kristo edi ho pepepe e kire se the word ahobrase no e ade a ehia nyankopon yipa ayeni akura ye wa ha anya bia kwetimu se nipa nan ye ti he no ye nyina anya bia ya ware na ade be ya pa ne se woni wo yire eti ho ana se wukunu ti ho na wo ye nia wo se wo ye bia na nenso wo muwunti no ahobrase eni ho wanhwe ya ebetimi ahye wo abufuo ama wa ye nia ensese wo ye but se nipa no etimi ebre no ho ase a enye se wo da fam ye nyansa bi krokro ni ana waka e bia na wode pe ade enu nti na wo yesa nenso obi a bre no ho ase wo Kristo mu die ni ye bia na bibia wo ye bia mu no eda edi yo me da say se Kristo buo mu no enti se mi kuna na asa ni ameyire kanu emfa Kristo so ameka se wo yesa me bra me ho na asa me bu mi kunu enti asa me ye enti nya ye bia se gina Kristo so great yo me da say going back to Yesu nyina no on say this whole 14 lessons are here no that's right one picture ade ba ko thread bi na namu a ye kan ho asem Kristo ji a wabeji yen ene yen yeso a ye yeso ama Kristo yes the response we are given to the salvation Christ has given to us that's right and we started from chapter 1 all to Ephesians 4 or the ABC so na ohwe the bigger picture no a or the asafunumu
unity. Oh, as a funumu unity in the church. Say, ye na be ye normal, we a friend cohesive glue. That's right. The cohesive glue, a ma as a funo, a moon nippani, yetimi, a chi, a cambo my ye chi back on. Eye or doa, ye did do ye home, any ahom brasia, ye de mama my ye home. It is a worker, chapter 5, no. If you want no, basic 20 no. Oka a normal ho do a yen twe ho mfiri ho a normal ho do a yen kofa honhom no say ye twe ho mfiri sexual immorality na ye ho mfiri nsanom ho na ye ti ye ni ye soba na fe ye free ye namu na ye sorry na ye dododo ye ho a in place of it no ye fa nyame ho kronkron no a o say afi ye mfa enwomto na ye nsom verse 21 no bind be all bind from 1 to 20 no now why transition to the rest of the chapter. That's right. It verse 21 no say momrebre mo ho ase emoma mo ho ewo Kristo buo mu. Yes. Eho no na on start awarefo no yen share den so say verse 21 is not talking specifically to awarefo. He's talking specifically to the whole church. That's right. And the whole family of God. Eti ahom brase na wo verse 21 no. Eno na o se obiara wa beji Kristo adie no bre wo ho asema wo yonko. That's right. Bre wo ho asema wo sofo bre wo ho asema asoreba. Saa na deacon asompanyi asafoba bre wo ho ase ewo asori no mu na ye nyina yatimi aye enya cohesive glue ebeka ye nyina bom. Afei verse 22 wo be specific. That's right. Afei we free general advice no. Na wa hu say asafo no betimi anya nkoso anya yi a we call something blocks, units before we get the whole thing. Yeah. Where do we get the units? The family unit, no, say yi a ena the whole block ni nyina ti say yesi dan a dan de yebesi ni nyina si wa frɛ na asafo. Na de be na wuwo mu a yetimi enya units. Offices a wom, blocks a wom no families. Ti afi all specifics. Okay. Tia hombrase no wo ye yire a o bro ho ase wasafo no ba say hombrase no translate it into your husband. That's all. It is verse 22 to 24 na ye kenkan start kenkan de no the transition from ye nyina ne waka free chapter 1 e dia basic chapter 5 verse 20 no e na wo ba say wuntumi ma me yes ahombrase no wa sondan mu. Yes. Kramba ahombrase na wakofie akosoro tena wukunu konso. That's right. That is all. It is a yebenya sa ahombrase no woka ho asem ni nyina ma asafo no ya yi nipadua ba ko a oyire a o ya asafo bei. Yes. Bere ho ase hye wukunu ase. Okay. Be ho ase ma wukunu. Na no eni Kristo mu bu a odi ebu no Kristo wukunu no eni wuti. Eti enkofre osofo papa odi ana say pastor nkotokoto sofo na enkodi wukunu atem ofie. Okay. It is don't don't. Okay. A penalty. All right. Don't do that. Or say ubenya saa de no a fafiri fie mum na wo dia ba sorry. Don't do the reversal. Okay. Emenya ho brase wa sonda mu kamera ho brase na enko fie nkosore ntina ukunu so yebeko kunu fo no ho ntina make am ma ne de no. Okay. It be submissive. All right. As you would like to be submissive to Christ, to your own husband. Sa afutu no de man. Be ma yeti an interest otumi yo ba ni ompebia onya ni punching bag onya ni mate enti amba bro mo ho asno na ya hwe ekwanya ni be faso enti se wo ho na se kwanya wa wonim se be ma do faso na nya menka se troni se ya ho brase enti tena ho sa ye ni mo Kristo mu. Amen. Great. Na me hwe se mo be ka ahobrase ni bi se na esitie bia ya aduane ama ya napkin abesi nchen semina kakra abesi nchen e de ayi kakra won e de nchina abesi o say we na yi ya na we na won kakra e no need this kind of ahobrase na say be kata ahobrase ma ahobrase no e ti sempa na ya ye kan
Ebina na me can say ebia nyaade aye ni the whole day no de aye o yiri the whole day no ni duty said that dia obe perform sa na ema na o perform no wadwan ni wode be ba wode nso be kan na nso wode ba nyina ni wodu atem woni tin emi say ni awode aye no no eno ho abufu ahye ni ma but ni anka wo expect ni say de ye beto aso aba no enti na say yem pese ye be no hu kwa no ni o expect ni say at least se wodo ho a bibia wo ye bia ye free will okay enya dia na anata obi say kasam wani ye bibia se na bibia se na obi kasa ni pa no mpo se obi ye we na no adwane na se obi wa no na e bomba mpa se obi ani so kasa ni ye mu na ye se ahobrase to ye hu no yo yeah wa ahobrase description na o ma ye ne de and so obi nya bi na obebre and again one my end can say quietness is not meekness. That's right. Obi o ye din ni kire say oyo o de ya na ye culture mu no ye interchange those ade no we dey on pekasa o de okoye nkura ase na that man na ye yin no ye nsafo no bebre no treasurer ye ko nominate na ye treasurer o si we on pekasa ye man treasurer e so na on pekasa nti obre no o ni sika no but enye se obi mpekasa asema ahobrase na ye ka ahobrase a it is when you are teachable and cohabitable word no esoso ba me chere say obi a ebi kura na owo mfunso obi wo no ho na o ka kire no a ode ahobrase anase oje tum ona ye frɛ no ahobrase na cohabitable ye wo nipa bi wo ho a especially abrochire ha ya dan no se na ye tie den se Ghana o compound so a o mbeso obehu nanim a utimi kotena ba bi no you are there mo box room ho enti se nipa no ye obi a o ne na setena wo mbeso obehu nanim because bibi abeka bia won ti ase a wo bebre papa enu nti ahobrase na wo ka ho asem no enye aduane ebeka ho bi but that is not the main se ne sameka no obetimi di aba meanwhile no na wo ne no asem bi ba na mo ka the way obesi asore gina wo so no enti o Kristo ni eba no senka Kristo o se se ne nka obeya ma Kristo no yema ukunu edi bisa ho se senka una bibi asi ofie wo de yemfa ne se be ma no kura mfom so ena nka Kristo na nka wo ko nani no obebisa se oh ade we ana se wo pese wo ko bisa no a nka obeko nani mu sen edi so hu ukunu ne se enye se oyenyame o but ordinary Kristo anaimu ofie ho eti no if you see it that way every man kind of ahobrase bi there were two ways of doing things always all right ba ko say obeye no kukukuku se me de ena me menye u slave se ne obeka no ena ba ko ye se odi ahobrase enu nipa no beka no boko you say ye bedru me ma ne so ejina ye ka mba no de ne sisi nti both in speech and action all right yo ye to aso na ye hwe afi o to aso ne na ye ka no kai 25 verse 25 to 27 no wahuri akan 28 no no wahuri akan 29 no later you remember 28 no so asama o kan but for now no kan Ephesians chapter 5 25 to 27 no wahuri akan 29 no okununum monno mo yirenum se de Kristo nso do asafo no na wode ne ho man no se ode nsuo adware beti ne ho wo asem no mu aye no kronkron na wode asafo no asi ho animonyam mu a nkinkaye ana mpompone ana yenum biara eni ho na imom aye kronkron a edam nso eni ho 29 say na obiara ntane onora ne honam na imom oye ne no na wo hweso yie se de Kristo nso ye asafo no amen amen great yancho hasi nso emfoni ben ena Paul twatreyen ewo ahase after the yedi kan akan na ohwe baby ode afutu no nso afana na afi ede na opeso kyeyen wa ha Unsaka mekani say Yesu Kristo odini wunina maya ma owumpo jiyosi Roma se bra ye di bonye fo nimpo obewujiye enti se wokunu se udo yira ha to the extent say obetimi egwa manana ti se na Kristo ye nana no saka se obi ene ho tan ne ho se mi to mi de ade ka me ho na ye me ya eni kwa se me de ye me yonko enti se Kristo na si ye ni so a
ye bet me treat ye to send ya Christo de ne ho ba for dem na se bia mitimi ho na ye me ya ene me mfenti me yire entinia yo se ne opese obi nyama wono so nyama ni pakro no to nyame hu ye mobo na me hu se ne Yesu Christo for the odi ne ho boy and it was out of ne odo na nipa deserve it. Yes. And sometimes we are there who yama ne concept we and so yes to da wo mu eti wo munti wotimi ye. Yes. Nianka Yesu ni mu awonye. Nti onye yo. That's in you and give it no say one of the Great. So see you know what din ka kan ahobrase ama ema no. Na de be ya pa ne se oba ebre ne ho ase emani kunu na nko wo expect say odonso ebe free be ma no esade ama na say ankoba ne sa ne say e free one way a eno na mne bia no e di problems eba efie no because me ma yimiyem ebre me ho ase ma mi kunu na me hu say mi kunu so bibia me bia enso na ni a na ye say opposite way entino at least ye me ma no so nyame ma ye akoma ni abotre say de be ya e ma na ebre mo ho na Kristo edo awadi na di atre ye no yensu yenya sa odo no ne timani bi ema ye yerenum na nyame ketwa to nse de 29 no e kan se yentane ye hunu ase se wotubo ebo edaya esa eba woso nti yedi wa ye wa enye wode no ma emfa enye wo yere yo medase ndamase yebeko yenim na fe yahwe nia edi honom no ne toso emieno Paul etwa kuma Korontofo no oka asembi na oka about false apostles oka atro G4 asem no afuju sembi wo ho a ode koma Korontofo na hanso ehu behia se yebehwe se ne esitie se okinka 2 Corinthians chapter 11 verse 1 to 4 na yenhwe asembi a Paul kan wo ho ne yenhwe ade a ebetimi asua afri ehonom anka munhu me nkwase asem ma me kakrai monte me ase na ne nkuna metwe ne mo ho no metwe ne onyankopon mu ne nkunu magemu awade se ababaawa efi enka no na medemu we koma oberima baako a ono ni Kristo na so misro se ebia se de owo no de na nitie bedada hawa no sara nso na obesem adwene afri Kristo fam ahofama no ho enan no na se obi ba beka Yesu fufuro bi ho asem a yenkaye ana munya honhom fufuro a munyaaye ana asempa fufuro a munyeya muntie no entem. Amen. Great. And to share, I have said no track my Korontofo no sit or de tete awade se no mo je awade om wedding se no mo ye no de ye abegudie e de etro koma Korontofo na afutu ben na opese otu I have say ayi betimi asua to mo. Yeah, me da say say ohwe your topic no husbands and wives together at the cross. At the cross, yeah. The cross na woman definitely Christ is the center. That's right. And it say yeba awade mu a Yesu no angasa no eka e John chapter 3 e kire Nicodemus say se meka osoro nsem a ama wate ase a je se me de asase so no ma e de be mo wate ase na se meka wasase so no ma na wonti ase e be de na meka osoro de a obeti ase. Yeah. Enunti se wohwe Matthew 13 emra Yesu oka ogufo no ogu naba no onko bisa ne se na den na ya na ogu ebebebre sei no se mo de onyame na ayi mu na ode ama mu nti muti ase but wo mo de meka ne plane kurampo a wo mo nti ase enunti ne meka besi so ne se before we can understand the concept of marriage se ni onyame pese eye no Yesu no ankasa de asafo no aye metaphor of marriage e de ato ho na mmom no yenkai se ne ye kan no ye the ancient marriage enye na de pepepepin ye nti ase kwan a ofa so e de kire saa awade we mu no se ye de ne ye white wedding ne ye norma ya ise bia ye go back to yenkasa kura ne ye krum kwan na ye fa so tama na ye gro bra no ene e de gi awade no na ye de beti ase kakra enti
Mamenya points no kakra quickly. Na pe yente ne na Paul pese wo kire in terms of our dear bema obduru mema ne de ne so no. Odi Kristo si ho no. Ne din kan no ese yete ase se Kristo edo asafo no ono ankasa. Verse 25 no. Kristo do asafo no mama ye wimfi. Enti obema nso asafo no gina ho ma wo ba de a wo nso wo yere do no unconditionally. Na wohwe the custom na no mo ye no a ne edika ne say ono ankasa enema the bride price no. Say bride price ye nyina nim say ye ware a ye ma a very huge sum of bride price. Na kwa ye fa so eye no Kristo no ankasa kwan be no fa so ye o de ono ani moja ene ne nkwa ene beto asafo no se ne yere. A o friend the bride enu nti wo be man nti na Nyankopon ye no say custom bia minim if you customs in the world na e bia oba no minim esi ebi wo ho de oba no bomu na ekotua ema be ma no esi ebi wo ho e wo Asia ho be but in the natural ade no na yinim na tete ancient be ma no e na ekotua a huge sum of money enye se wo koto oba no but okuru enye to purchase but a redeem them out of something ode no be ka ne ho say ne yere na Yesu yesa number 3 ne say tete awade no mu no na ode no ba ma no in the custom no na odware oba no because it is assumed say wona ne nada because on say tete awade mu kura no na ma no yese wo hu oba no na wona nada eti before wona ne beda no wo ma no wo sansuo any seminar ne support edi dware oba no e kire say you are taking him out of some purity kwan be na Christopher so Christo dware asafo no still ne moja ene ne do afei the fourth thing oye said he speaks a word of promise afei oka boshensem e kire no eno na e kire ye de ba ye be ne vows no ene na e metaphor say ya e be ayifo abrofo no e peke ya o mfre ne vows but naturally no wo be ma no na wo ma no the promise promise saying me do akosi awiye me protect you afri mema hodo ene wo hawo nyina mu me hwewo sika ma ho oden me bo ho ban wo yare a edame so me ma wo so aye wo kese me ma wo hema queen so wo ma sa promise no a enu ti na sister age start no kan say oba na ho brase na two ways untimi nka say o ma mre ne ho ase wa bra sa promise we ya nti a wo ko ware no wonye na eduru ba bi opagya wo na ya to so say ye me yere say o bre ne ho ase nti on fansuo ni seminar mbesi me ho meanwhile no o ye aduane no wakukuru na to so hwe Premier League. That's right. This is what we are talking about. Enu ti o wie promise no a o say Jesus prepares and adorns the bride. Tia ho na ode normal ode bre no ode be hihye no bema no wo na wo be hihye no but on say yamamre mu no enu nti na wo kwa wo de ntomako wo to etam ne normal no in the view say nkatete ancient Middle East ho no na o mo ye den bema no wo na wo dress wo ba no na wo wia wo ma no petia na wo ma no bibia hye ne nsa na afi wo de ne begina ho a no ma say wasiesie wo yere eti yen yamamre mu no ye kwa ye toto sa no ma no say oba no fa nya den esiesie ne ho eti say wo ba Korinto 4 de no mu a no wasen ato aso bie mu say afi presentation no we wie ni nyina no na nka yen yamamre mu no wo fa ana say wo papa no waso wo nsa no de wa ma wukunu ba we de o si Kristo no ankasa ene so asafo no nsa esan de ma no ane ho. This is the true love of Christ. Entina odema ye say wo be ma no me be ma no ese se me do me yire abena say me ana me so ne nsa na masande na ma me ho say the Kristo yo ye no na se wo ye we nyina wie na se wutimi te wo nsa de bono a na ese wara se wo ye we nyina ye kan wie na se wutimi ti wa no ka asem bi ma na hye no ema ne ka na busua nyina na ese wara se wo ye we nyina wie na wo bo na timodin wo sika ho na wo tietia ne so na wo mmoa no wo fiade yomu enoma siemu enoma tomu biye aduane noa efie pra ene enoma nyina no so wantumi ammoa no mu na wo dane no slave wo fie ho a na ese wara na je se Kristo na wo so waji na die no ne Kristo aya ma asafo no nye bi na wo ya ma wo ye enti se wo so utumi ye we nyina ma wo yira I can bet you 99.9% say oba no be bre ne ho ase from what we said but ye wenya point 1 bi a
emfa ho ne obeye no ombre no ho ase nye ono ho asem na meka meka 99.99% no say nipa no so wo ye we nyina se ne Kristo ye ya oba de I can bet you say Kristo ni ba obebre no ho ase ama na because say yenye sa no manti na yenhu omo ho brase na da bia enva ye ne de ma aba emema ya ba no so ye ka ho na ma aba ayese ne omo aye. Okay, great. You me that say you to us I think say you ma kasa ho but for the sake of your omo mutie ne yen kan na fe yen hwe se ne infoni aport pe so twa kasa e de try say se ne emema ye be practice tender love or do amapa kasa Ephesians chapter 5:28 no aye huri ye no kan 28 no kopem 30 no na fe yen hwe se ne osika no ho no Yerenum se won ara ni pedua de odo onora ne yerenu do ne ho na obiara enta ne onora ne honam na yimmo ye ne no na wo hwe so yie se de Kristo nso ye asafo no efise ye ni pedua ho akwa. Amen. Great. Amen. Great. Nti ha se no ye nhwe ne ye na ye nka ne ye because I don't really like mental generalization. Me say ye can in context because be uko bi fie na bia na ye friend say aduane no ye we no ye not na or no so hwe TV a wonim ne ono no ye previously any agreement e ba o muntam a ntina ma sa nhye na ba. And it could be so oba you're comfortable with that. It does not necessarily mean say sa no not as on don yere and as on don yan shani ye in putting in more context as to tender love a bit me show yere no no it is saying something new church yin. So you heard verse 28 na kinka sem na o se sara nso na ese okunu se odo won yere num se won ni ara ni padua. Yeni ankase yeni padua no ye hunu se bibiara ye de beka ne bia ye bia ye beti pain by yourself. That's right. But se ekeka obi a enipa ne ka se I'm in the pain you say enye equally the same say wo mu. That's right. Because enye pe intini o se ye my enye pretense no in the first place my en pretend say ye do na enso ye no inti se wo do de no do danadi Emma practically no oba no enhunu na se odi wano ka ne keke example to be ana me set example bi say Emma enye nipa bi a ade kakaka bi no mo expect free mema ho. That's right. Because onene na ebo abrabo ni bom enti wonim se secret bi animu a wonim wo vansa wonim ubi bi am se sika na wo a oba ni nim se wo sika se sika na eni ho a onim se sika ni ho enti imagine se oba a odo ni kunu na se obre no ho asema ni kunu na onim se ni kunu adwuma sei enti adie be nko na wo oba no ho enti onim se ni kunu adwuma sei at the same time no odi niam atoto a ebe ha na adwuma na kwa mi pewe eni na tese ne atinka na awosenko onyama ni kunu no kura na eni ho ne se atinka no sini ho a odo nso eni ho ebi se wu na nka uni bie ana obi ba ho oni padua no ba de sa ne ma no request na abre wa bra wadwuma se ya ebi kura nka obubefu enti ne yemu sa ye ho at the same time ne marketing activity se mu wo fie oba no wafiri adwuma ba wabre nso afiri adwuma ba wabre ne nka fese oba no wo ejare kitchen na wo ye fanse aduane na wo nye bi kura na menko tena TV hu se wo hwe ball ana sai obetimi dia to volume a eye high obetimi tie commentary but wo ye ade wo kitchen no ebetumi from my own perspective no enka wo kura ben wo kitchen wo na moral no ye hiapa at the same time ebetumi abase ebedru Sabbath na mo ba sorry na mo wonkura obai na eye aduane enkura no wo muntimi nware at the same time no be man oni ne ma wo do pa ma oba na wo ntwense oba na enwie aduane no wonti mesi wo table so na enkura no wo ho aye nware wo mo na wuti ho na wudidi na was whatever you and send was akodware enkura no why why machine
Oh, yeah, machine. But I say, well, Babin go open your hands and say, okay, open your hands and you're But who's Samia charge it? You are charging the same charge and the Yanamita charge. Yes. The guy said, me OGSS now, me na me contemplate on course, so I mean, Koyen was secondary school. Na me check here, me the first and open person me yellow. Na adeɛ ba mi timu a ama manya me koya accounting and says me yellow no wi na be lawyer na jaja e member me chi omo egumu say ye be ba manim as a jaja most of the time one hear me ni omo asem ti me mpe ha obi enti let me switch ni me pesa me kire ni say charge ni de nyina charge bi adintra you see at the backdrop of ne na Paul e kiro no in the Greco-Roman time no na or kiro asem no Greek ni Roman time no yeah na emema wo right say ofiu say ne yira anye nia ope utumi punish na to the extent of death yeah na utumi got freed so far as so betumi aka say oye me yire yes na ni pese wa anye okay enti no I gave her punishment but when timi understand the punishment na wagu no utumi got free although it's a public opinion no yes I can say oh untimi yes when it goes to extreme yeah but nema no timi bro nema e punish ni slaves yeah e punish ne yere yeah because pachomum tie ni ye say even in UK yeah United Kingdom as at 1930 yeah to 35 no na oba is a property of a man. Yeah. In United Kingdom, 1930, it's not up to 100 years ago. No. Na oba a property of a man. Yeah. In fact, up to 1950, no, na oba entumi enyaya wade kura. You don't have no right to divorce. Yeah. It's a very man say ko. Yeah. Up to even recently, no, up to in the 70s no baby no na oba say no eba so mutimi ya wade no so no na wuntimi nye hwe mfiri be ma ho look at now one day asem na make it if you're back to 2000 years ago when Paul was writing we can see that that pattern has always been there edidi mema trimu a say oba ye me property me na mati sika wa etini me pe na me yo say to the extent say obi wo ho a they have to bargain. That's right. No sebio sebi ne ba ne yire no sebi ne bosumi mukura no enye papa sebe ma no pese yes oye ne your person oya oba uni say you have to succumb. That's right. This is where the background dropper or the cross are there. Yes to say nia opese obi nyema wo no yes yema say nipa kro no sa na yehwa these aspects no bia Christopher oh yes say the mrano kwa makwa yemo but what about the psychological trauma we put our wives through? True. Psychological trauma. Say obi wo ho a kwan obefa so obi kura obefa wakofa na yire aba abruchiri ana wakofa ni kunu aba abruchiri ana one ne neti wo isan say financially no oba no ane nkura no nyina dependent on you nti you are abusing them. Yes. Man parent to ne ho obebisa won so ana adane ntokwa. Yes. And it looks as if say oba no waba wade no or slave to you. Oba nye slave to you. Oba eye won se soboafo. Okay. And nti me yire a me ne tie no say me ye bibi na o se wo mpa I have to sit down and recount say ade na me ye no ehete no. Na o se ne wo yema no wo yema wo ho. It is a me de sekan twa me ho na ye me ya. Say me de ye me yire a me ya na me twa me ho. And that Bible say ne want me hwe ne fie kura na onye sa ma ne yire no ompai bokura ye den achiwade. Okay. And that is very serious. Yeah. The reason why yemu bebre including ebia yemu kura ourselves no ye mpai bo enko a ye bo mpai kire akokoba owu na wawu no because we are not doing it right. That's right. Because nyankopon a kire ye nkwan no key ne say treat wo yire ye say Christo asafo no na wo mpai bo enya achiwade. Yenso ye the opposite. Meanwhile no ye go pray for me. That's right. How do you do this and expect God to opa ko suffer powerful ben ho? So one treat wo yiri ya onyame ntie wo mpa. It Let's look at that. Yo. Na yemfa enye
edwuma. Yo, me that's we dem say age ya kan nyina ma o. Me sure say o besa ka we ya try your ho fine. Into me sure say age fa na sa. Na me fa na sa. We try ho na be ya na utimi di try your go dia na just say asem se be. Ya. Ba ye mu biti mu ade. Ya ma o ante ye. Ye mu biti mu ade. O be kata na nie ka de sa. Wait, yeah, sorry, addition. I would call back to Genesis in terms of this. Addition, per se, call counter yarding creation. Genesis chapter 2:15, I share Genesis chapter 2:24. No, most important. Okay, they can Genesis chapter 2 from 15. Banner. Yeah, a model na opposite ya warrior no esi echo. Na Awurade Nyankopɔn di onipa no kɔtena edi ntrum sɛ ɔno na ɔnwɛn hɔ. Na ɔhyɛ onipa no sɛ trum ha nnua nyinaa dibi. Na papa ne bɔne ne ho nimdeɛ dua no deɛ nni. Ɛfiri sɛ da a wobɛdi bie no wuo na wobɛwuo. Jump kan 22 ne eba no. 22 eba no. Na Awurade Nyankopɔn de mpadeɛ a oyi free onipa no mu no yɛ ɔbaa. Na ɔde no brɛ onipa no. That's right. Na onipa no ka sɛ afei me nompe mu nompe ne me honam mu honam nie. That's right. Oyi na ɔbɛfrɛ no ɔbaa. Ɛfiri sɛ ɔbarima mu na oyi no free. That's right. 24 no. Saa nti na ɔbarima begya ne na hɔ. Ne na gya hɔ na ɔde ne ho akɔbata ne yere ho na wayɛ honam ekro. Amen. Amen. When the best story addition so other no dey Genesis we know the significance and I say send us hadi emwaye e we yan worry we wo afutu Paul edema efisofo yi. So you try any ekɔhwɛ yɛ chi a na opese you foundation. Okay. Na bibia na yɛsɛ sɛ wohu fapem no a na wohu nia wode ɛto so. Nti kwaya Onyankopɔn fa so ɛbɔ onipa no sɛ de odi ka bɔ Adam na ɛkyire no omani da na ho na woyi ɔno an mfim pade ɛde bɔ ɔba a ɛyɛ Eve a yɛbɛfrɛ no ɔba no. Ɛkyerɛ sɛ Eve na nkasa no ɔyɛ Adam nip akwa ni bia ɛyɛ hu nipa dua ni bia. Nti sɛ yɛkae a sister age kan say nia wodi ye oyonko a wodi ye oyire ne se be oya ma emfanya ne because ye wu ni padua na nka se bi na wodi wo ye ne sade nti nia me epese ye tia se pa na se addition ne pese ye tia se se ye mfa ne se ye yire ene mi ankasa no me bia me ka kire mi wife se babu mu kwa na 1+1 de 1. That's right. But baby aka bia 1+1 2. Nti se nyame ame hu se Babu mu 1+ oba ni okunu no eye baako a. Yes. Ene yen kai se nye de ye nipadua ni bia no wa na wo de ye wo hu. Na wo de ye wo hu ne se enye wo da na emfa enkoye. You me that's so. Bible ni ka say hakakra because eba Ephesians 5 no verse 31 say yenti na oberema beja na jane ni na. Yes. Na wakobata ni yire ho. Na won ba nu no akoye honam kro. Yes. Enti say ka say usia de na say one fa bi different place aba me bo say anta won tia say papa because sometimes you can Bible mass na o test because say o san de ni dey twam. Yes. But when dey hwe aha no o no answer babe coach no. Enti nia ye wodi ye wa ho ebe ye wo ya no. Emfa nya bo yiri epise mo nyina nyame mu no say mo bware a mo ye bo flesh. Great. Amen. That's it. It one flesh. Yes. And ubisa say then na Genesis origins. Yeah. Genesis clear origin. Yeah. And as a beginning. It ye kaya engrofo bi ba Yesu nchen be bisa no say enti bibia enti itimi eja ye yire ana. Okay say Moses kroma yen say itimi eja ye yire. Yeah. Na Yesu anza aye no. Wan fa kofri Moses so. Or the kofri baby aye kenkan. Yes. Mon kenkan, mon kai say from fitiase no enye saa na nyame yo no. Yes. Or ye berima ne oba. Na oka say ye nti Yesu nso ko tu ye. The same thing. Yeah. Oberima beja ne na ne neja.
na ode ne ho akobata ne yere na won bi baanu aye honam baako. Ephesians 5:31 wa quote to the same thing Genesis 2:24 20 obarima beja ne yere ne nane neja na ode ne ho akobata ne yere na mo aye honam baako. What this means, echo beyond our power so na mere nti mami twa ne short. So one flesh in the Lord, or model in marriage, What is saying and say so to us verse 25 and say na wo mu mienu nyina da deja na so wan fere. Wo mu baanu da deja and so wan fere. So one flesh na ne kire say sabio se wo hu unipadua na wo gina ho se beema no. Ana oba unipadua wo gina ho no. Eyete se ne ya pai omu half. Ti se wo kunu gina ho a wo half ne gina ho no. O yiri gina ho a wo half ne gina ho no. Senia etimi ba se mutimi dware bomu mutimi da bomu adajamu na mo mfere no saara na bibia mo ye no adwen mu kasemu eniyoye mu matetie mu sikasemu adwuma ye wo fie enhyehyeye mu nkomodie mu no esese mutimi ye bomu a fede ani because when it comes to say sabi mo ni mu a mo amutie se me wuradan bi mu na me tweme konkro hu se oba gina ho sabi onworo no nkra me hey sorry o no why then watcho ho because oyam bi e be hyewo no but oyire bi o da dan mu a bo hu se no wa bo awura mu se wadwara wie se tawo na bo na you don't even blink adentia mo ye honam baako enu nti na Korinto fo ngoma no Paul 2 fo se mamu mfa mo ho kura nkame mo ho je se bia mo amagye ye pene asi wo se mo bom paye but then e koso ene the whole issue no nti na me say wa no it's because we are not so free with our flesh, we are also not free with our finances. That's right. Go do baby a kamea na ye ka no obi wa wu hu ne nti a ukuna na wo yere bo watimoden wo sikase mu ana se omwa wo efie adwuma mu no bia won kai hu se wo de wo hu kame no dodo. Enu nti both men and women nyina no se ye nyina yetimi ahunu se we are one flesh in everything. First of all, when you nipa no bone manenhye no if you say wow flesh no na wo ye ne bone. Number 2 ye one enti no bibia ni wa ye de sie sikasem abusuasem whatever sem bibia sem so bia no ye mfa nsie ana eba enemu a ye mfa ye ho nkame ye ho no matter what edu ba bia eham say be man ho ye wahi too much nti no da bia utitimi kura ye oya in the next 2 weeks in advance da bia wo yare da bia wo excuse for sex ni nyina ye normal esese yetimi eka no wo yasafo mu ye ka no wo fie ye ka no wo ba bia na ni party ase se aware na yaware no God modeled one flesh in marriage, which means say me fleshy me ni pensa eka me ni pedua ho me ntimi ntwa me nsa ento ntwene emfa ni pedua na aka no nkodia ade na metimi twa me yere to twene na me pese me live right. It can't happen that way. Me that say finally again we're together at the cross no say ntimi anu do ye ho amfa ncheche ye ho ambre ye ho ase ama ye ho a asenia na sin will fall short. Tunyame hu ye mobo na ye hu se me kunu ana me yire etisemia enti se ma mo me kunu amna nkwa wa anhwa ne ho atiti a ne ho yaw me ho yaw ehye ni munti me mpa bo so ebia na nyame enti na me se ma nko. That's right. Tunyame hu ye na mo me das ma sro o ka cross na me se ye yire fi cross part no asema ya kan nyina na ye se ye ti ase ne se Christ is the center of every marriage. That's right. So we are Christo ni awade de a Christo asenua no. Enti hunu wo yere se me esese me hu me yere se me ne no me so ne nsa de na ko Yesu asenua na se ne me hu ma sorry ba ana me obia ewo se ana obia me kanya me se mo kire no se me de no ko Christo asenua ase ye nyina ya konya enkwa no. Both the first person esese me so ne nsa edini ko asenua na se fo nkwa je na ye hwan a me yere member. That's the first field. It is a mentimi anya sa na me ka se me na me kanya me sem wo he me ko ka me preachi me yes about school me kwan hwan na me ye Bible study sen kura na se me yire edi ya wo fie na mentimi anso ne nsa
together same me and I am a failure. And God is going to ask me ni ordinary share me say partner me no emra same me and say oh he aden na me de yawo atete ama no esu egu ni yemu a na afei onam so kura hwere ne nkwaje because agwen papa bi ani me ho woni tirim because me na makọ so tie me enu nyina ye ya be ye problem ti me sremo the cross part no mo ma ye wi mfi say see your husband, see your wife as both of us going to the cross. A man of Mr. Monso, you can't be man the other door. A man of Mr. Monso, and also make us say, Monso normally be over. Momma home brasiano, and your conditioner may kuna see a mammy intimate once a day, or so bread once a Bema Bible and can say, do ye because we are bread and once or say don't know. If you don't do it conditionally, we be bread and once a we be done a year, then we go in a good way. Great. Madam was say, I will say for say, me aboa for no na de omunina marriage counselors. I'm doing to abi o ma dream and afi o ma church nsem no ye pa ye. Minimi say na ya for mu aba. Ye be hwe be de be etosini no. Ya timi adi hudwuma na Nyankopon aboa ma ye fie no mo asundwe amapa aba ho no mo. Adusu etoso edu ena yede abrewe next week no ye hwe ne etoso eduba kono se practicing supreme loyalty to Christ. Say ye reading no ye no credit for amapa ama Kristo eno na next week ye de be bremo Nyankopon enhira ahobrasim katoni na mensama opini same enhira so kra amtono me mompo adumra ye dawasi so mi esua oyire ni okun se ye soso ye nyina ye mu abia ade abepie wo asemia no se esro ni diem se ye sua ne se ye Japani ya jojo senso nyinu efisi ye nyina ye di honfo enso mu ahoɔden a ye betimi ade aye adwuma no efiri Nyankopɔn ti esro se fa nkonkron bedum ye nyina na ba bi obia eto musini no intimi hye mu mama wa wadum ti amen.